Wei yɛ ɔfa a ɛtɔ so mmienu ɛna yɛde brɛ mu. Na mene akwadaa nyame. Ɛɛ ɛnyɛ asɔreba na asɔreba a nka me ho bɛkyerɛ me pa. Kwaku, Agya. yɛtoa so. Yo. Ɛɛ yɛse mmaa nyinaa kɔ dwa na wo maame ba a, na ɛsɛ mmaa ɛkɔ yɛ nyinaa ba. Yo. Yɛsɛ ɔhene ɛnyɛ a yɛ Mose. Na wonni hwene na wobɔ nkonko a na nso wokɔtɛ korɔmfoɔ. Ahene pa ɛnkasa. Ɛna yɛse bɔdambɔ nso wu a ɔda hweneɛ mu. Yo, bɔdambɔ wu a ɔda hweneɛ mu di a, tie, ɛma ne ntoo sɛ wofiti prɛko pɛ pɔɔse a, mogya na ɛba. Ɛyɛ ampa. Ɛɛ mpanin si dodomse ama ntɛm, nanso ɔna onya asase kɛseɛ. Yo, ɛne saa deɛ tie ma ntoo sɛ petee mu asase ɛna hɔ kwa. Ampa. Mpanin si asase bu afu a, na yɛsie. Yo, ɛpo ani tɛtrɛtɛ nso dabrɛ ni hɔ. Ɛpo abena se ɔni ɔboafoɔ nti, ɛna ɔbɔ ɔde ɛpra n'aboboa ano prɛko. Yo, ɛmo ɔsɛ ɔpɛ nsu dodoɔ nso dua ne po ani ɛnyɛ yie. Ɛnka me ma no nsuo so me mo noa o, na mpɛ sɛ mansan di bie nti na mede nsu pa ɛnoa. Yo, ɛne saa deɛ tie ma no ntoo sɛ wɔtɔ ntoma pam ayere a, na watɔ bi ato hɔ na da a wale gyae bɛba no, ɔfiri akɔpɛ kun, nso afiri akɔpɛ yere. Ee Kwaku, na abu mpanin bɛ saa. Na wo matɔ ntoma poa mansa fa kɔma me yere. Wadu kooti a, wɔsane ntoma no nhwɛ mu. Ɛso, na atwa bi afiri ho anaasɛ sua ɛna ɛde bi ka ho. Yo, akwadaa, osu buro nya mpaboa na mmom nso kyaw kyaw. Ɛna ɛsɛ abɔfra nso, wano sua a, yɛde ka yɛde hyɛ abɛn ne yɛmfa nka asɛm kɛseɛ. Yo, akwadaa a ɔne ne nsa ahohoro no, ɛna ɔne mpanimfoɔ didie. Akwadaa sɛ ne nsa nso apata so a, akwadaa sɛ ne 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 ti nkɔ nkukuobuo mu a, saa na ɔpanin nsa nso apata so. Yo, ɛne saa deɛ a tie ma no ntoo sɛ ɛda akwadaa ne kɔn bɛdɔ ankora mu nsuo no, na panin ne fie. Yɛse ansa na akwadaa bɛsoma panin no, na nsuo tɔ. Yo, ɛne saa deɛ a tie ma no ntoo sɛ wosoma akwadaa a, wonam na dwo na mmom wo tirim deɛ ntene wo. Ɛyɛ ampa, akwadaa bɔne nso na ne si wuo. Yo, ɛne saa deɛ a tie ɛma no ntoo sɛ wonkɔ obi afu aso nko ara na wɔwɔ kuani. Saa na ɛteɛ, mpanin sɛ wode w'ano dɔ kwaeɛfuo a, emu nnɔbaeɛ kama, nanso bi mmaa fie da. Yo, ɛne saa deɛ a tie ma no ntoo sɛ anomaa wɔ ntakra ase na ɛtu bom. Yɛse anomaa ntakra ɛna ɛma ne yɛ kɛseɛ, nka ntakra hunu deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Yo, saa deɛ a mate, maame nso mema wo bi ɛ. Asen patiri apa, mpanimfoɔ nti ama ne tiri ho apa. Yɛse nka asen nko a kada bia na onyina, ewu. Yo, ɛne saa deɛ a tie ma no ntoo sɛ asere ɔbɔ ntam kɛseɛ tu ne hwe. Wate, wo asen kofi, wo se wode yɛwo kofi nti yɛmfrɛ wo kofi, wode kofi ɔhaw bi ani ho. Yɛwo kofi nti w'adwene yɛ wo sɛ wobɛtumi akɔmfo fie. Fofie kɔmfoɔ nso wɔ ntirinwi, wo nso ne tirinwi wobɛyɛ dɛ atwa mpɛsɛ. Yo, ɛhɔ deɛ menhwɛ hɔ, asere ɔso agye nkuku so a ne to pae. Yɛse ehunu bi pɛ ti na asere ɔgye ne ba agorɔ a, na wayi n'ani ato nkyɛn. Yo, ɛne saa deɛ a tie, ɛma ne ntoo sɛ, tie ma ne ntoo sɛ. Metie Kwaku. Me Kwaku Boateng, magyina nkɔnsɔnkɔnsɔn so ato kootwi amansa tuo, ama bi apete akɔgu kɔmnafo tirim, na ase anyi wayɛ a, kɔtrɛ kɔtare da ho na mede aba akɔwae na wobɛma mu apeafo. Wate aseɛ, Kwaku Boateng, sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ ɔne panin bɛko a, atɔkwan deɛ ɛbɛko po na ɛbɛwie no a wodie o. Yo, saa deɛ mate. Wo nso tie, ma no ntoo sɛ mpaboa te ana nante asesa. Saa na ɛteɛ, sɛ wonsuro sɛ ɔne kaya bɛko a, ɛnyegye w'ano, na wɔworɔ n'atadeɛ anka sɛ yɛntu ntɔkwa no nhyɛ da. Ɔhene a ɔne ntoma fufuo na ɔtu kwasi deɛ hyɛ da. Ɛna ɛsɛ ɔhene a ɔnni ntam ɔnni ntam no, na ɔnkɔ ɔko. Yo, ɛna saa deɛ tie, ma no ntoo sɛ pataku na nkwanso, ɔso yɛ tɔ a mepɛ, yɛantɔ nso a mepɛ paa. Ɛ, ɔsebɔ, obesi ko so ama abɔ no so sɛn? Yo, kotwa amansa twa bɛ, pataku so nsa, wosi yɛn kɔsi abɛ so sɛ wokɔpɛ biribi. Ɛna ɛnɛ yɛ asɛm. Yɛse sɛ kuro twa amansa firi wuram bɛbɔ amanneɛ sɛ odwan aba hɔ abɛkye ne ba we a, ɔmo sɛ amanneɛ no deɛ yɛntie, na mmom yɛtie wie a, yɛmfa nkɔ adwendwen. Yo, wɔn mu kyikyi afi nso ase bɛsɛ sɛ ɔdɛnkyɛm awu a, yɛnye n'akyinyeɛ. Ɛyɛ ampa, ɔdɛnkyɛm na ɛpɛ, ɛna ɔda kwaeɛ mu na egya ahye no, na nka ne dabrɛ ne nsuo. Yo, yɛntwa nsuo nwie a, ɛsɛ yɛnka nkyerɛ dɛnkyɛm sɛ n'ano po. Kwaku da Kwaku Boateng, ɔfa Kwame Danso wo wui, sɛ ɔyɛ dɛnkyɛm ba yi deɛ, w'ano bɛwɔ pɔ. Yo, ɛne saa deɛ tie ma no nto sɛ papa ma sika sɛ fa akɔtɔ pie to hyɛ, na sɛ ɔde kɔpɛ mmaa ne nyinaa de bɔɔ kɔte ho bra. Ee Kwaku, akwadaa na abu saa bɛ yi, nea meka kyerɛ sɛ wokɔ Nzongo, sɛ wokɔtwa adua ne wanya ntwa a, wonya apue to hɔ. Yo, ɛne saa deɛ a tie, ɛma no nto sɛ kraman, Asanteman mu na ɔbɛgyina abu ne pa, ame abɔ n'aba so, ɛnyɛ Bɔrega dwom. Ɛne tie, pete nso a wɔ n'ani nso adeɛ, na ɛnyɛ mankasi mu dwom. Wotu pete to asɛ wɔ akora aboɔ. Hwɛ, ɔkɔkɔ sɛ kyi kasa kyerɛ bɔni kyerɛfo a, ɔtena bɛbuom. Yo, ɛne saa deɛ a tie, ma no nto sɛ ni, wɔ amansan a ɔfa ase ndi adeɛ. Aa, ɛyɛ nokorɛ, wɔfa asefoɔ sua nti, ɛna aso nua baa no mu ka. Yo, ɛne saa deɛ a tie, ɛma no nto sɛ, tie ma no nto sɛ, ɔbaatan bi a ne hɔ sɛ ne ba yɛ nsonson mu na ɔpɛ ne ba akyiri akwan. Wahu asɛm a waka. Ɛsɛ yɛfi abɔfra bɔne wom, ɛyɛ sen fi abɔfra anim koraa. Yo, ɛne saa deɛ a tie ma no nto sɛ, abɔfra odware n'afu so a na onnware nwie yo. Abɔfra nso odware n'afuru so a, ɔse ɔdan n'afu. Yoo, abɔfra nso ɔnim adwale kra na ɛnyɛ n'afuru so. Ɛneɛ na abɔfra nso so nim adwane nanso ɔnim ahinta. Yoo, hwɛ me so ma me ne bi ntena atwe mmienu nam. Ɛna hu m'ani so ma me nti na twee, yɛkɔ no baanu. Yoo, saa deɛ a mate. Tie, ɛma no ntoo sɛ Kootwa Amansa, ɔse Coach Amansa, ɔsɛ wasesa. Odi asɔfo a, ɛnyɛ nwanwa sɛ. Ɛnyɛ nwanwa sɛn. Okay. Yɛn kasa. Eh. Yo, Coach Amansa. Kwaku kɔ. Kae bɛ no, ɛso hyia asebɔ. Wantena wiem ɔbaa fie na mmaa pamo no. Yo, ɛne saa deɛ tie ma no ntoo sɛ. Tie ma no ntoo sɛ. Ae. Anka ɛdɛ na ho kɔkɔ so nhyia mu. Anka di da neɛ ɔse na yɛ yie ɛne abaa. Yo, bɔ bɔɔfrɛ dɛ ɛna baa da seɛ. Ɛyɛ nokorɛ sɛ abrɛ ɔhu bɔɔfrɛ a, ɔpiapia n'atofo. Me woso ate bi adi na ma abɔfrɛ bɔ oti kwa. Wo woso nunum a, ɛna wote ne nkankan. Nwansa ɔso ɔni hwee kra ɔposa ne nsam. Ɛna nwansa ɔposa ne nsam wie nso a, ɔde kɔ n'akyi a ɔse deɛ aka n'akyi ɛna ɛdɔɔso. Kankabi, ɔse ne nan baako bu a ɔntɔ apakye o. Na kankabi nso, dɛ ɔbɛwuo no, ne yɛbɛhu nkawa dodoɔ a ɔde gyaeɛ. Yoo, obi bi nka, obi bi ne kankabi na sɛ owu na wannya hwee kra, ogya nkawa o. Ɛyɛ nokorɛ, sɛ wo dehyeɛ ne akyenkyene a, wonnya akatua da. Yoo, ɛneɛ saa deɛ a. Kwaku hwɛ, hwɛ wɔ badwafoɔ. Yoo, saa deɛ a, tie, Ɛɛ. ɛma no nto wo sɛ, ɔde hyeɛ anko a, kɔ adwane. Saa, Ɛna mpanin sɛ ɔde hyeɛ nso, ɔde ne mogyaa na ɛgorɔ. Yoo, ɛna saa deɛ mate, tie, ɛma no nto wo sɛ. Metie paa. Ansa na mɛnka nsu bɛsi ne tiri ase na wɔde asase ase no. Ɛyɛ nokorɛ turodoo, na sɛdeɛ yɛnkɔ ntaa nkwati afraw no, saa ara nso, saa ara nso na deɛ ɔbɛdi dɔko a ɛbɛyɛ ne dɛ no, ɔnka, ɔnkae deɛ ɔyɛ mmɔborɔ no nso. Yoo, ɔba nyansafoɔ, ɛna ɔdi kosua bɔ kaseɛ mu. Ɛyɛ nokorɛ, ɛsɛ sɛ ɔba nyansafoɔ, yɛbu no bɛ ne yɛnka no asɛm. Yoo, yɛse yɛnkɔkye akyekyedeɛ mfiri nwura mmura mmɛtwa ne ti ntutu ho mfa nyɛ nkwan no, na akokɔ nso refa ne ho adwene sane sɛ yɛkeka mafunu ɛreka madampan. Yɛse wosoma akokɔ sɛ ɔnkɔtɔ nam mmra na ɔkɔ no wannya bi a, ɔba a na ɛyɛ mmerɛyamhyehyeɛ. Yoo, ɛneɛ saa deɛ a, tie ma no nto sɛ da aponkyerɛni bɛwu na ɛbɛhu ne tenten. Aponkyerɛni sɛ wantɔ nsuohyɛ mu a, na wɔnim sɛ nsuo gu ahodoɔ. Yoo, nsuo taa aponkyerɛni a, wɔnse wɔ. Ɛyɛ nokorɛ, A a a akorɔ sen aponkyerɛni tententen no, ɔso ɔ ɔtaa ne dwonsɔ na ɔde agu no patraa so. Yoo, obi ebi ne aponkyerɛni a nka ɔhwehwɛ fam bɛmbɛm no, kɔma no damiri fa. Yɛnkɔ aponkyerɛni apontoɔ ase nkɔbisa konwa o. Yoo, ɛneɛ saa deɛ a tie ma no nto sɛ nsuo fa wo a na ne ho nhoma nyina ne wayɛ aka. Ɛyɛ nokorɛ turodoo, nsuo nso a ɛbɛfam sɛ meyɛ asuo ba yi, Nsuo bɛfam biara, na manom bi. Yoo, nsuo ɔdɔ wo, ɛna ɛtene kɔ ahina mu. Ɛyɛ nokorɛ, asuo bi yiri kɔbɔ asuo bi mu a, ɛnkyɛ na ano adwo. Yoo, asuo bi yiri kɔbɔ asuo bi mu a, ɛnkyɛ na ano adwo deɛ, tie ma no nto wo sɛ, yɛntwitwa kwan nkɔte aduro mmra, na yɛtwa obi nso de ato gu. Ɛna yɛse yɛnkɔte aduro mmra nso a, ɛno ara ne ahaban no. Yɛsoma ɔba nyansafoɔ, yɛnsoma anammɔn tenten. Ɛyɛ nokorɛ, sɛ mpanin se woka sɛ okurom kwan wɔ a, obi nso deɛ wɔ w'akyi. Yoo, woretu kwan na ate sɛ akokɔ rebɔ a, mpɛ ntɛm ka sɛ waduru ebia na woda kwantu nneɛma so na wafiri atɔ. Ɛne deɛ nokorɛ, na Kwaku ei, sɛ wokɔ kuro bi mu na edu kurotia na wohu sɛ mmaa gyina ɛdan so rebɔ so a, mma no nyɛ wo nwanwa o. Ebi a bɛkɔ no, na mmarima nso hyɛ mukaase a wɔkɔ amukyia ho. Ananse kokroko nyansabu akwa ne ba ntakuma, obu mfurumpa aduason so bɛtɔ nkyɛkyerɛ mu si kyɛkyerɛ. Ananse kokroko nyansabu akwa, ɔsɛ onim ntakuma wɔ baabi nso ntakuma kuro yi a, obu mfurumpa aduason so bɛtɔ petem sɛ pinkan ma aboagye ne so mu apea afono. Ananse kokroko nyansabu akwa de hɔhoa ne ho sɛ ne ba panin ne ntakuma. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ ne ba panin ne ntakuma ampa ne nte Ananse nwene ntentan ne ntakuma de ntentan no bi ka ho a, ɛdane afidie. Anomaa wantu obuada. Ɛse anomaa nso ɔkyɛ no dua so a, ɔgye boɔ. Yoo, ɛne saa deɛ tie ma no nto sɛ dodoɔ fo dodoɔ akonya, baako foɔ ntena so nkyɛ. Saa na ɛteɛ, na mpanin sɛ dodoɔ so Nyankopɔn a, ɔbaako nnuru afu. A na wo paa woasra mpɛsɛ yɛbu anikyeɛ nso so te abomu tale so. Yɛse Kwasi abuo nti ɛna abomu nsa gya mpɛsie. Yoo, woatwa nkɔntɔnwa kɛse, wo ho ahi. Yɛkyɛ akunafoɔ ma aso mpɛ kɔkɔɔ na ɔgyina hɔ no. Na wo akwakum, ɔkɔfa wɔfa yere. Mpanimfoɔ ahyia bra badwam ne ntu fa wo baa na abu puma ɛsɛ wo deɛ wotɔ adwaman mu no wamfiri. Yoo ɛneɛ saa deɛ a tie ɛma no nto wo sɛ nsa ɛtɔ ɛbɛyɛ da no afiri ɛbɛyɛ akɔnɔ no afiri ngo egu so. Ɛyɛ nokorɛ na nkontommire yɛsɛ yɛn ngo ɛntumi nkontommire a ɛbiribiri ani. Yoo ɛneɛ saa deɛ a tie ɛma no nto wo sɛ kɔnsɛne agyapadeɛ to aka ho bi. Ɛpea oo Kwaku ɛɛ baabi adu yi deɛ ɛɛ Kwaku Boateng, Akwadaa Nyame na nnɛ me ne no gye adwa wɔ efie a yɛde abɛbuo berɛ mu yi. Wei yɛ ɔfa a ɛtɔ so mmienu. Na sɛdeɛ dwumadie no teɛ no, yɛbɛkɔ so na yɛde abɛn mo, yɛde abɛn mo. Nti mo follow page no na mo like ma. Kwaku, ɛte sɛn? Dɛn na woka kyerɛ abadwafoɔ? Yoo, deɛ mewɔ a meka kyerɛ abadwafoɔ ne sɛ, sɛ wɔte sɛ ebia obi reyɛ Akan nneɛma a, ma wɔnhu sɛ ebia ɛyɛ nkuraasesɛm mu, na ɛno ara na yɛde, yɛn nananom, wɔde hyɛɛ aseɛ a wɔde awowoeɛ a yɛn nso yɛde nyini te sɛ. Ɛpea oo. Pow no bi na abɔdwesɛ wɔ hɔ yi, ɛyɛ nyi nko ara. Kwaku yɛnkɔ. Yoo, saa deɛ nti ma nto sɛ ɔko tra ɔso deɛ ɔto boɔ bɔɔ no, ne ho anyɛ no ahi, ɛne sɛ deɛ ɔgyina nkyɛn ka sɛ w'ani gyene. Hwɛ, Mister Garlic, ɛbɛ bi a ɔbuiɛ, ɔse ɔko tra yɛ ampɔnsaa. Ɔse sɛ ne to twi fam a ɛnkyerɛ sɛ sɛbe n'akosua kuma, ɛfa nwea. Yoo, ɛneɛ saa deɛ tie, Aha. ɛma no nto wo sɛ. Metie o. Kɔntoa, ɛna pɛ na ahoma asɔ ne kɔn. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wote twiri a na pentoa mmɔ yɛ no no. Yoo, ɛneɛ saa deɛ a tie, ɛma no nto wo sɛ nkɔ nwuram nkɔkye anomaa ntutu ne ho mfa no mmra fie mmɛkyerɛ panin sɛ aboa bɛn ni. Hwɛ, anomaa anitefoɔ no, afidie, ɛyi ne ntɛntɛnoa. Yoo, ɛneɛ saa deɛ a tie, ɛma no nto wo sɛ nokorɛ te sɛ apɔnkye dua tiatia. Saa. Mpanin sɛ woka ntam kɛseɛ gu amena mu kata so koraa a, epue. Wɔn wɔn ani te bebree ama apɔnkye akye. Saa pɛpɛɛpɛ, abirekyire ba. Sɛ ohuri kɔ soro si hɔ a, ɔse ne nini ɛtɔɔ no na ɛnyɛ ɔno. Ɔbaa, ɔsɛ ɔbɛhyɛ no asenaase a, munya no na ɛbɛduru no dwonsɔ berɛ mu. Kwaku, Agya. sɛ ɔbaa sɛ ɔbɛdwensɔ barima dwensɔ a, kae sɛ ne nsa ho fɔ. Yoo, ɛneɛ saa deɛ atemmuo no nto sɛ wodwonsɔ gu faako a, na ɛpu ahuro. Na sɛ wohinta wo ho dwonsɔ na woyi mframa bɔne na wotwa w'ani na obi annyina hɔ a, woanya mfaso prenu o. Yoo, saa deɛ tie, ma ne nto wo so. Eh, Kwaku ma ɛto me. Wate? Yɛsoma ɔba nyansafo, yɛnsoma nam ɔtenten. Saa na ɛteɛ. Yɛse, ohwinti mprako a ɔte ebun ti abodeɛ no, ɔte sɛ nkantaman sɛ otim kurotia anaa otim afikyire, ɔno na otu abɔwerɛ. Yoo, funtum frɛfu, dɛnkyɛm frɛfu, wɔn afuru yɛ baako nanso atwimenemu deɛ nti, wɔdidi a na wɔfom. Sɛ obi bi ne bɔdam ni a, nka ɔhwɛ wiem hram yɛ no, nka anka sɛ n'adeɛ no aba. Yoo, ɛnɛ saa deɛ a, tie, ɛma no nto sɛ, wososɔ bɔdam ni so a, ana ɔbɔ w'abaa? Ɛnokorɛ, sɛ yɛn mpanin se sɛ woredware na ɔdamni bɛyi wo ntoma de asɛn kwan ano na wode wo ho ahuro tu mmirika di n'akyi a, wo ne no mmienu, hwan na ɛbɔ dam? Yoo, abaa da hɔ a, ɛntena mma kraman nka nipa. Ɛyɛ nokorɛ, kraman biara nso a ne ho awu no, na ɛnyɛ ne fie wura fie. Ekuro a ɛbɛkum kraman na ɛtɔ n'apampam. Ɛnneɛ wode ngo bɛsɔ kraman akuro mu, ka fa sɔ n'anum. Yoo, kraman, ɔpɛ na mirika tu dada na abɛka kyɛnse no ase dwan ate ayera. Hwɛ, efi dadaa mu kraman no, ɔde asɛm dadaa na ɛka. Yoo, ɛnneɛ saa deɛ a, tie, ɛma no nto wo sɛ, kraman, wokɔto sɛ osi apata so a, nnipa na afa no asi so, na mmom agyinamoa deɛ, ɔno ara ne mmɔdemmɔ. Ɛyɛ nokorɛ, yɛse yɛmma kraman no ba nyini nwie ansa na yɛato ne din sɛ Kukua. Yoo, saa deɛ a, tie, ɛma no nto wo sɛ, sɛ wokɔsie w'ase funu no ahuanwa a, fa no aba fie abɛdidi. Abirekyie a, ɛɛ, Yɛse yɛpam pataku wie ansa na yɛatu abirekyirefo. Yoo, ɛneɛ mate. Saa deɛ wo nso tie. Ɛma no nto wo sɛ, ti ɛbɛ me me papa ɔfa Kwame da Ae so metie o. ɛna ɛde maa me. Aha. Ɔse me bu baabi a Bu me ne mu yɛnkɔ. na ɛbɛ no ɛtɔ aso mu. Ɔse ahoɔhene nti na ɛgya mo ɛgyina mo werɛ. Yɛn nti na ase ɛtɔ aso mu no. Meka sɛ wobɛbu bɛ kakraka bi. Akyea, ne mui, asia bɛbuo nyinaa dɛ. Yoo, asɛm kɛseɛ ɛba a, frɛ ɛne nkaeɛ nsi so. Saa wahu. Ɔɔ. Yɛse Odwan, ɛɛ, abirekyi a waso pɔn aduasa no, yɛ nsa no. Yoo, yɛne saa yɛ. Tie, ɛma no nto, tie ma no nto wo sɛ, ɛyi, monyɛ mo ti aduɔson so nti pɛ ne sasabonsam abu akyakya. Wei a bɛbu mmeammea nkɔ a, ɛ, nɛ, wɔn bu ɛbɛ no wɔn bu a wɔn bɔ de bɔ wɔn ho mmara ne sɛ, wɔn ne sasabonsam yere atwem mpena ne mo ti ayere. Yoo, me, Kwaku Boateng, magyina dɔm anim ne dɔm ako agye dɔm safoa de akyerɛ dɔm nti daa yɛ a mensuro dɔm. So wahu? Kwaku, panyin se sɛ w'asɛm nyɛ da a, na wama w'ano ayɛ dɛ. Yiw, ɛnde saa de a, tie ma no nto wo sɛ, sɛ wodi, sɛ w'asɛm kɔ ahemfie na sɛ wodi nkan wɔ hɔ a, na ɛnkyerɛ sɛ wodi bem. Yɛse wo kooko sua nti na asensan nea no yɛ miam. Yiw, ɛnde saa de a, tie ma no nto wo sɛ, w'asow agye asɛm anaasɛ w'annye bi a, ɛso ma wo werɛ awu. Ɛna mpanyin se yɛntena mpoano nso nso asra. Yiw, ɛnde saa de a, tie ma no nto wo sɛ, ansa na onifirani bɛto bo abɔ, onifirani ka sɛ ɔbɛto bo abɔ a, na ogyina biribi so. Onnyina biribi so a, na biribi kuta no. Yɛse wo ne w'afoɔ nyinaa nam na wɔn dane mmoa dan bi nti sɛ wɔn dane mmoa wie a wɔn bɛkye wo awe. Yiw, sɛ nifirani ɔsɔ ne yɔnko nifirani kɔ kyerɛ no kwan a, mo nyinaa motɔ amena mu. Wo ara wo papa ɔfa Kwame Danso na ɛkaa sɛ, sɛ onifirani se obetumi ayɛ adwuma bi a, ɛnyɛ ne hyɛn twie. Yiw, nantwi hɔhoɔ na ɛtɔ amena mu. Saa, yɛse nantwie ne su na ɛyɛ nkwasea su, ɛnyɛ ne nam. Yiw, sɛdeɛ pɔnkɔ dua ankyɛ wɔ ne pɛn mu no, saa ara nso na ɛnkyɛ wɔ kɔmfoɔ nsam. Ɔpɔnkɔ nso, nyɛ deɛ ɔpɛ ne sɛ nnareka hyɛ n'ano. Yiw, kɔmfoɔ a watena yarefo, kɔmfo bɔne a watra yarefoɔ ho ama kɔmfo pa aba abɛto no, enyi ne mu. Kwaku, ɔkɔmfoɔ a ɔhyɛɛ nkɔm sɛ nsuo bɛtɔ na antɔ, ɛne deɛ ɔhyɛɛ nkɔm sɛ nsuo ntɔ na ɛtɔeɛ no, wɔn baanu nyinaa yɛ akɔmtorɔ. Yiw, kɔmfo bɔne, ɔse kuro bɛbɔ a, monnya ano ɔte mu bi. Yɛse ɔkɔmfo bɔne nkɔmhyɛ no, ɔse wanwo ɔba a ɔbɛwo bɛɛma. Yiw, twum asi hɔ a, mmoa dam te anka kɔm amma. Saa, saa na ɛteɛ. Yɛse ɔbɔdamni, na da, ne dam ate kɔkora na ɛnyɛ deɛ ɔde hwɛ wia bɔ apee. Yiw, ɛneɛ saa deɛ a, tie, ɛma no nto, tie ma no nto wo sɛ, Aane. anomaa wɔ ntakra ase na ɛtu bom. Yɛse dabi asɛm nti na nsɛmampom ɛkɔdii kootia. Dabi asɛm nti nso na yɛdɔ kɔto kwadu a yɛgyam ho. Na yɛse dɔbi di dɔbi di a Kwaku na nkyerɛ sɛ kɔdɔ Me nsɛmampom me o. Kwaku Boakye mentutu mampam mmirika nkɔgye m'ani so o. Hwɛ, na sɛ wonim sɛ mampam nso ne dua na ɛpamo no. Yiw, ɛneɛ saa deɛ tema no nto so aboɔ ne dua no Nyankopɔn na ɛpra no ho. Saa na ɛteɛ, na aboa no sɛ ɔyɛn ne dua na ɛyɛ a ɔde aprapra ne ho. Yiw, Nyankopɔn. Nanso ɛpo mpo a ɔbɔɔ no asuo no, ɔde asukakye. Yiw, Nyankopɔn, ɔno ɔne ɔde onni bi asɛm ma no. Saa na ɛteɛ, Saa ara, ɛyɛ sɛ Onyankopɔn afa boɔ sɛ ɔbɛto abɔ wo sɛ mekɔhinta me ho. Yiw, na wokɔhyɛ wo ho akɔmfo, na sɛ dua bu a, wudwane. Gyina hɔ na mmɔ nko ɛ. Ah! Mɛma asɛm na ɛma aboa prako sika da ne kɔn mu a ɔgye hɔɔ no. Yiw, ɛnna saa de a tie ma no nso sɛ aboa biara dɔre sradeɛ a, osua firi prako hɔ. Ɛsɛ kuro a prako nni mu no odwampopia biara nso sɔre ɔso adɔre sradeɛ. Yiw, ɛnna saa de a tie ma no nso sɛ odwan a ɔsɔ ne ho hɛn, ɔno na ɔdɔ he boboa no. Ɛyɛ nokorɛ, odwan. a wosi odwan a wasɔ ne ho ahwɛ no na ɔdan na ɔdan ɛnna sɛ odwan nso baabi ɔ ogyina na ne ba nso gyina. Yoo, ɛnna saa deɛ a, tie, ɛma no nto sɛ, ɛberɛ a ata ne ata ne atakora ata ne wɔn ntantaban twaa nsuo kɔɔ nta sɛ wɔrekɔpɛ ntakwa adi, wɔkɔɔ kɔkɔte ate ne ho, ɔtwe atwe ne ho, ɔforo tafra kɔtɛ no, ɛhɔ na ata ne ata ne atakora ata ne wɔn ntantaban hu sɛ ɛbɛtɔ da bi na obiredua abɛdane obireguo. Mpanin se due ni ani a ɛbɛwɔ no, ɛtu aseɛ ni ɛntwa so. Yoo, ɛnna saa deɛ a, tie, ɛma no nto sɛ, due due, emu ɔduru. Duadua nso wɔ deɛ ɛsi ne mmatiri soɔ. Yoo, ɛneɛ saa deɛ a tie, ɛma no nto wo sɛ me Kwaku Boateng, sɛ mɛfa ɔha ame aha me deɛ nka mɛfa apem ame apem me. Ah Kwaku paa, wonni, wonni, wo koraa wonni ɔha na akɔkyɛ apem. Yoo, ɛneɛ. Ah, wonni ɔha o, na akɔkyɛ apem. Yoo. Yɛnkɔ. Ntasu kɔkɔɔ wɔ bia no nso yɛ gyae ti fitaa. Ɛyɛ nokorɛ, Wo papa Kwame Danso na ɛkaa sɛ, Mframa kankan, ɛde ntasuo na ɛdwo ano. Yiw, ɛne saa deɛ nti na ɛnto sɛ akyekyedeɛ, ɔse ne nsa tiatia no, ɔno ara na ɔde to ne yere kɔn mu, ɛma ɔdɔ ba fie. Kum, akyekyedeɛ tutu no, ɔse aboko, w'aso mu a. Yiw, akyekyedeɛ, ɔse onim da ɔbɛwu nti no ma na ɔso n'adaka. Saa na ɛteɛ, wo, yɛse wonam kwaeɛ mu na ate kukuru a, na kyerɛ sɛ akyekyedeɛ reforo ne yere. Yiw, kɔtɔ, ɔwea ne ba awia, hwan na ɛnye ne yɔnko taataa? Ah, ɔkɔtɔ sɛ ɔmpɛ mansotwe nti ɛna ɔtuu bɔn wieɛ a ɔde ne nsa Ɛkyerɛkyerɛ ano. Yiw, woto kɔtɔ bom kɔ ase a, Nyankopɔn hwɛ wo to. Saa ara na ɛteɛ, kɔtɔ biara ɔ, otu ɛ, sɛ otu abura kɔtɔ bom mu a, ɛnkyɛ na wato nsu. Yiw, kɔtɔ, ɔda nsuo mu a, ɔso ɔda sika so, ɔnkɔfa mmra saa anwea nko ara. Ɛna yɛ sɛ woba asuo ho a, ɛna ate sɛ kɔtɔ nso, anaa wohu sɛ kɔtɔ bom mu, ɛnwa. Ɛnyɛ hyɛnhyɛn nyinaa na ɛyɛ sika kɔkɔɔ. Ɛneɛ, ɛnyɛ okusie na ɛda fie so ɛne ɛtu ahu. Yiw, ɛne saa deɛ tie, ɛma no nto wo sɛ sɛbi ɔba kwasea ɛna ɛtwa kwadu ɛkɔhyɛ no wɔ n'adwee mpa ase. Na ɔba kwasea nso ɛna ɔtwa abɛ nsuo ho ɛde nsasin ba fie o. Yiw, nsu kɛseɛ bi ato wia de n'akyi gya bɔ suo. Ɛna ɔwansan sɛ ɔno nso ntena kwaeɛ mu mma suprenu mmo no da. Yiw, yɛntena nsubɔnten ho mfa ntasuo nhohoro yɛn nsa. Na ɛnyɛ ɔba kwasea na ɔtena wuram gya n'anan agu ne ho. Yiw, saa deɛ tie, ɛma no nto wo sɛ panin a ɔwɔ nwura mu, bia na ɛwɔ mfie. Saa Ɛyɛ nokorɛ turodoo, nanso aboa wansan sɛ ɔni ɛ, ɔbɔfoɔ ho ani ahi nti, anaa ɔbɔfoɔ ho hu nti, ɔkɔ adidi ɔkɔ no prɛko. Yoo, ɛneɛ saa deɛ tie, mma no nto wo sɛ, aboa wansan, ɔ, ɔse nso, tie ma no nto wo sɛ. Metie Kwaku, wate, yɛnkɔ. Yoo, apetra nso, ankwa ntwiw aboa, abofena mpa. Ɛyɛ nokorɛ turodoo, yɛse akokɔ ba Akokɔnyin, akokɔnyimaa, ɔkɔ antakra na ɔnkɔ akosua. Yiw, ɛne saa deɛ tema no nto sɛ akokɔ baatan nna ati aba na mmom nkum ba. Akokɔ mmerɛ, akokɔnyin mmerantiwa no, ɔnɔ sradeɛ. Yiw, ɛne saa deɛ a, tie ma no nto sɛ, ɔkoterɛ, wo yɛ pɛ nsa gye asra nso se me nsa ni. Na sɛ ɔkoterɛ, sɛdeɛ ne nsa teɛ no, saa na ɔde sankyen ma ne nsenom ani gye ho. Yiw, ɔkoterɛ, ɔtare fam na sɛ ɔkɔ ɔhye, ɛnyɛ obi na ɛka kyerɛ no sɛ ɔmforo soro o. Ɛna egya tɔ kwaeɛ mu nso a, ɛnyɛ obi na ɛkyerɛ aboa abosom akoterɛ mmirikatuo. Na wo ɔkoterɛ paa, wofiri soro abɛhwe fam sɛ tam, wobisa asase so sɛ, n'ani so biri no anaa? Yɛso toatoa kutiripomponi aduasa so ma wɔn tenten ne pramire yɛ pɛ a, wɔn ne n'ano borɔ nyɛ pɛ. Sɛdeɛ wɔwɔ nante no, saa ara na ɔda. Ɔpramire ano wɔ borɔ, so ɔmfa ntu bɔn. Yiw, ɛnsɛ ɛhyɛ nkum, ɛno ara na ɛte o. Ɔpramire kyiri ayuo, nanso ɔbɔtɔkura di akɔda ne bo. Yiw, ɛne saa deɛ tie, ma no nto sɛ me Kwaku Boakye, mentena mma dua du mfra ne mmesi kurotia, ɛngyegye bɔɔdeɛ bɛtem bɛtem bɛhyɛ ma ne mbre, ɛma mɔtɔkura nni wɔ abrɛ kwan wene nam o. Basa, ɛnsene serɛ. Yoo, wo nantin yɛ kɛseɛ sɛn, ɛkyɛn wo srɛ a, na yare yi wom. Ɛka wo nantin a, na aka wo to. Yoo, ɛneɛ saa deɛ tie, ma no nto wo sɛ, ɔba a ɔnni barima na yɛbu no yie akyea. Nantin kuro nti na ama dɔse, dɔteɛ amfe. Yoo, ɔba a ɔnim sɛ afe nto no awale ase no, ɔtu bankye a, wɔndua. Ɔ, ɔbaa bɔne kɔ awale a, yɛmpɛ ntɛm mfa ne da nhan. Ɔbaa bɔne asɛm ka, ɔse barima no ɔyɛ ben, ɔbaa nso no ɔyɛ ben. Yɛse ɔbaa a ɔmpɛ n'adwa a yɛatwie no, ɔse kwaku dwale wie a, fa praeɛ twi hɔ. Yoo, ɛneɛ saa deɛ tie, ma no nto wo sɛ, Praeɛ a ɛretwi adwaeɛ no, adwaeɛ fie na praeɛ nso ho fi. Yiw, ɛnna saa deɛ tema no too sɛ, Praeɛ tia, wotɔ a na woatɔ nanteananteɛ. Mentɔɔ praeɛ no nso, na mepra me dan mu. Yiw, ɛnna saa. Mentɔɔ praeɛ na mepra me dan mu. Yɛnkɔ ha. Ɛhɛn.